Ↄpemsoọ otumfo sei tutu otoso mienu oma ebra hene kwan ema ne bese bibi kire no ma ne so ye ayenya ebra ehene na asanie no akoswara kopem sa temu ba ye afedie dibem yede ama nananom aduanafo same ka sei Ọ́pemsoọ enkasa ye mu no etodwa sa akonwa no emane ye ekwa abusua bi ensem na fedie emenense esanse de da wamfa so a efri tonti yede ama abusua eye wonom de eye nananom aduanafo na ano ya woda wo hina wo soye Nana Bona Kesetare autoso mienu ono ene ebrahine ada edi kan nie watena se yenko we se de ade no ekoso Aprebi waves so nie ohine yere ajoa Aprebi enemedi erade bribia wo mayo hene na ya da wase samri yi wa mayo hene amema wonu onyame hira wono so na nka krobia nyina na da wase nyankopɔ we wetie yayi wanyame jaoba ana won konkro dimo amen amen Technical school
see idea or you. Very matter. Madam, what by dear? What come up to me? About Tampa, a few. Dear one parent with a car, more than a chihuahua car. Nana, no parents. Now, will be a to be made one crowd room. Who will be our prayer? Now, what if you can eat? And I'm a crime, namely, will be a young good year. Now, what by dear? One come up to me. We see an open grass, Sanyama, and was with you. Etosumi, or say vocational school as my mocha. And also, Air Francis will book for 4 times. Will be accounts be man. Says vocational school, says can I no more the bayer, something true. Madame Roma, and also, what do you want? One in Nakasa. Was his council who accounts you? Oh, be on finance, Sanka, Madame Roma, what by so, what by that? Said the also a bayer. Madame Roma, and I said, Biama, Yami can say, assassin problem. 2 4 catch them say, it's a many plan one, no one. Will be a CS per one. Yam never go. Or 2 for an assassin. Or her plan, Naka, I will be a cook as Kaya. When you put down. Not a car park. Young friend. Maybe. Your approach never point. Make Tom approach say. Never see me a planning in our tomb. Never see suppose. Now, Masha said, if you have a massive play, you pay it. If we are, number Sassy, September. You will next month. I have to get on content tank. I thought it to be a member of the said you people know but the fire be near some that you won't be paying and Sasso, never told NANA BONA KESSETARE II. Which you for bread home, said your was so a shepherd, oh, your brain. So I need to say, Madame, or the swim grammar, or some about 2 years. Number 1 and such a new crew. And so I say, what now? On top of financial. You went from when you're 18 years. Office Kaya, whatever power man, Madame, Momo Payman. Now I bet it, Mutino, one out, next month engine, there's one as a more such a new woman. Yes, any idea on paying over Mama by any chair. Madame, Sunday and last year.
so your family, if you have a team, maybe an enemy. Now, another time, I said, and I'm maybe what you do to my life. And I can say, or I mean, said, if you soon, if you know, you're one woman, I'm another. Shall we check out the man and say, if you first for this, or you get me, it's an environment, on one, the Indian, and far of you soon. In swear, when they're doing now, in Japanese, and you cry, a effect, a man, and some papa, everybody, I'm saying, a rodia, a violation, a fear swamp. That was good. A year, he said, my mentor and I said, a year, a festival. Soon, year, I think, and one, a year of Roma, a discount ever cool, a good ever cool, and the whole ever cool. Sabe, the first thing you are all teaching you. It's in any Osunia before. Listen, I want you to do and yet I want wow. The old town, son, the tomorrow also. For the young airline, the tomorrow also. The old town, the tomorrow also. That's all I'm trying to say. I don't say, can be a year ago. I don't remember. Was it Kabea? Osunia year. Eka wono kwa adwenche bana roma eka ba bi ekai na ka time bi obia ebenya so be na yi se na oki bi na ko apa do on try da ya beto de on to so ro ni bia na obia ni ma ko so bana roma se be Sure. It should be 80 feet. Sure. Here and there. Sure. In the past 2 years. Sure. Never say the Sure. That 80 feet. Sure. It means sure. Now we will never assembly. Sure. We'll be back. We'll be able to see. Sure. 80 feet in more. Sure. Assembly or home that says. Sure. One man in the phone. Sure. Sure. The year the any assembly. Sure. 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 No. Because you are me technical school. Me assembly mine. And I'm a person technical school baba. And you know, President Kufo, a chess kepigu, I come to Muman. And a Jamijai. Saskano, Makohe, a good account to moi, and technical school, the Beba. And to be Biala, a Bayama Kura to Pondia, put to one on my place. Maybe. A foot of the morning, said. Yenya botre ne mama mpa ye mo mpa pa mama school for no be baba futuo be tom pro to be a matis can be e dia boputuo amen kwada enim nwuma ya nya obi ahwe wo be be sa mi nko me krachi na mo krachi forward we mi nya ye hihye ya be be ye etu onu mu nya botre ne mfa suban papa ye na suban papa di sadie ni so ade wo beti mi dia head damos abusia ye ne nana bona kesetare otosumienu na twetwe nkomo Abrahim fofra waba nana ba cho ye se akodwan na ayamodia ayira efie 150 years no kure wo mo ne sei no kure me nana no miensa di akodwan na omudiwi aye no edu ba bi ni eni mema ena opani bi efra ne ya oyeboa ofiri achema de esena woba kurom o ya sini ena oba ware me nana emaame efra no adwofodwo enti ye ni mementi me nana no o ne ye otumfo abrafo he efra no sampani ena o ka kire ya yeboa ne se onhwe akonwan so ema ne ma we no si 1873
ɛna yɛaboa baayɛ ɔbɛware me nana no yɛayɛboa no baayɛ no wɔne me nana ɛma me wo maa bebree na yɛnya mɛɛma wɔn ma ɔbɛtoo yɛn wo a yɛ wonyi sɛ bɛɛma no wɔpɔn enti yɛayɛboa no pa yɛ ɔtɔ so mmienu di mfe aduonu mmiɛnsa ɛne ɔka ntam gu ne maame ne papa so sɛ ɔrebɔ kuro no firi sɛ wɔbaa mu no yɛho mmarima ɛna papa no tuu ne ho adeɛ so ɛno yɛ 1897 ɔtuu ne ho adeɛ so no na kyerɛ sɛ ne ba a ɔdi kan yɛfrɛ no yamoa a ɛna ɔbɛyɛ hene ɛne ɔhemaa enti yɛkɔ yɛ asanto awɔ no yamoa na na ɛyɛ bra hene ɛne ɛbra hemaa na wei na ɛnam sɛ ne papa de yɛ ayɛboa nti edu baabi ne yɛnya mmarima a na ɔkɔ ne papa abusuam na ɔkɔfa ne wɔfa asefoɔ no bi na ɔma bɛgyi ɛne ɔmo yɛ ɔsaa afei yɛnyini yɛ no wokɔ akonnwa no ho a ne wawu wokɔ akonnwa no ho a ne wawu ɛna ma ehu bɔɔ aduanafoɔ enti akonnwa no kuru baabi obiara so ɛna kyerɛ sɛ asenefoɔ no ɛna ne yɛdi akonnwa yi biribiara wɔ ne mmerɛ 6 December 2019 mekɔ ahemfie sɛ mekɔhunu ɔhene bi na mena di nkɔmmɔ saa tam ne ɔhene akɔ ne kra akyi ɛna mahu deɛ yɛ me a mekɔ kantam sɛ akonnwa no medi a meyɛgye ɛna yɛde hyɛ soɔ ɛna otumfoɔ a wɔn deɛ wɔso wɔde nokora bɛbu mae yɛkɔbɔɔ yɛn nkuro ɛna ɔhuu sɛ akonnwa no medi a enti mfie wɔ ha aduanum no na kyerɛ sɛ aduanafoɔ obiara ntena akonnwa no so biem dabi wokɔ ho a no wawu wokɔ ho a no wawu enti na wobɛbisa sɛ ɛdeɛ na wɔasum asɛm ne sɛn a wodeɛ wahyɛ aseɛ mfie mpinu ne dunkono wɔtwe a babɛpem ɛnnɛ yi mfie mpinu ne aduanum yɛnsa a wodeɛ hwee anyɛ wɔ biribiara wɔ ne mmerɛ mekɔ ka ntam no a mebɛdaeɛ no me na na bia meni no ɛnyane me sɛ ɔna ma a mekɔ ka ntam nanso mabrabom mekɔ baabi na mpuntuo ba a mehu deɛ bɛyɛ ne masɔde agya hɔ nanado onya 2016 ɔbɛyɛ president wɔyɛ sɛ ɔbɛyɛ ambassador maboa no wɔka kyerɛ me ne nansa na meyere nya stroke me nana no se sɛ mefrɛ aban adwuma mu a anka akonnwa no bɛyera enti biribiara wɔ ne mmerɛ no na no enti mpakyɛ nana bɔna kɛse tare a ɔtɔ so mmienu no mpakyɛ deɛ na ɔdi kan no wo nana no no anaa no me nanda Ibrahim odi kan no kɛse tare ya ɔpemsoɔ odi kan ɛna bɔ akonnwa no ma nana ne yɛma wotiri nkwa daase yɛma wada ɛtɔkyɛ so abusua yɛne nana bɔna kɛse tare a ɔtɔ so mmienu Ibrahim ya sɛ meka sɛ mfie wɔ ha aduanum adua na akonnwa no firi wɔn nsa no afei na ne nsa ka yɛn nyinaa yɛbom yɛdi adɛ yɛma abusua nyinaa ada ɛtɔkyɛ ada nto yi
bone bona kesetare otoso mienu Abrahene ayana na bɛdwa na ko meni sɛ wote abakɔsɛm no efie wɔ hadienu ɔdoma kwa yade ɔpemsoɔ yade na nanom sɛ wɔfo agya na chi asikapa ɛnɛ sɛ kana konya yɛde ne tena konya so na no yɛ wada ɛnɛ wɔse ɛnya Akwasidea di kan ɛde tie ba ɛyɛ na kura ebedi ade wohwɛ ɛnwum kuro ya ɛyɛ ne gye o say ye ɛde gye na ba ɛyɛ Aprebi wait wɔn na bɛdɛ